Scientific yi frɛ yɛn a, nyɛ galamsey nsɛm a yɛde baeɛ no ɛna wɔn ka ahensɛm nso so ahensɛm so nyɛ ahensɛm so ɛna yɛde bɛda ɔpanyini. Mese wɔn apɛ sogya ataadeɛ ama no ɛna wɔkɔtena ɛkwan mu wɔ anɔpa paa no wɔhyɛ kyɛ sɛ si wɔ ayɛ se wɔn deɛ sogyafoɔ aba na sɛ wɔn ni adwane. Eti wode soboɔ bɔ otumfoɔ bɛyɛ yie anaa? Ɛnyɛ yie. Nana deɛ ɛnyɛ yie. Wɔn na nkɔhwɛ sɛ kɛyɛ bɛgya sɛ saa asɛm no. Wɔn a wɔnim sɛ ɛno nea ne yɛ su ho ɛbaa da biara. Bɛtɛ mpanyinfoɔ ntumi anka ne wɔn wakɔfa ɛdɛ ɛde aba. Nti otumfoɔ deɛ yɛne nni asɛm bi ɔnyɛ hwee. Zico Plus Enterprise menka nkyɛw sɛ wɔyɛ installation, wɔyɛ servicing ɛna wɔn sa yɛ maintenance. Adeɛ bi a ɛfa pipes ho wɔ efiefie mu deɛ wɔbɔ wɔn ho mmɔden paa wɔ mu a ɛnyɛ asɛm ketewa. Sɛ yɛlay pipes, sɛ yɛde pipes hyehyɛ fie mu, connection ne nyinaa ne fixtures ne nyinaa no ɔbɛhwɛ na wayɛ ama wo correct a Tomato biara mma ho. Wopɛ eh, fixture a ɛbɛ contain nsuo anaa gas nso a, ɔbɛhwɛ na wadi ho dwuma de ama ɔnyɛ asɛm ketewa. Ɔyɛ eh, toilet seat no, ɔbɛhwɛ na wasiesie no kama na wayɛ no fɛfɛɛfɛ de ama wo. Sɛdeɛ wopɛ no biara no, ɔbɛyɛ no correct de ama wo a w'anigyeɛ bɛwie wo pɛyɛ. Ɔyɛ bath tubes, ɔyɛ washing hand basin, toilet seat, ɔhwɛ yɛ no kama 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 ɛnyɛ asɛm ketewa. Afei nso so wopɛ water heater wɔ wo fie a, ɔbɛhwɛ ayɛ no kama kama de ama wo. Ɛnyɛ ɛno nko ara nso, wopɛ washing machine a, ɛno nso ɔhwɛ yɛ ho adwuma, ɔsan maintain no kama de ma wo. Afei nso ɔyɛ installation of jacuzzi, mo a mopɛ jacuzzi wɔ mo fie no, ɛno nso ɔyɛ no kama kama siesie no fɛfɛɛfɛ de ma wo, design a wopɛ na ɔbɛyɛ de ama wo. Ɔtaa yɛ water treatment. Wowɔ efie na nsuo a wo use no, nsuo no ani ayɛ basabasa, wompɛ no sɛdeɛ nsuo no si teɛ no a, ɔbɛ treat no kama de ama wo a, nsuo no bɛtumi de ayɛ adeɛ aboa ama wo dwumadie so atumi akɔ so. Ɔyɛ bio digester, ɛno na ɛyɛ a na dodoɔ no ara frɛ no sɛ wo flashe a na ahye. Ɔmo deɛ no ɔmo yɛ no papa mu quality ɛna ɔmo yɛ de ama nyɛ deɛ woyɛ a nansa ɛɛ bosome baako na afei ayɛ basaa ne nyinaa no ɔmo hwɛ yɛ no yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛboa wo na adi mfie nso bebree ama wo so anigyeɛ awie wo pɛyɛ ɛwɔ ho. Ɔmo yɛ borehole drilling wopɛ borehole nso ɛwɔ adwuma mu fie ne nyinaa no ɔbɛhwɛ atu no kama de ama wo a wankasa so wobɛ feeli paa. Swimming pool nso ɔmo yɛ ka ho a ɔmo siesie ne nyinaa. Dwumadi ahodoɔ a mese ɔmo yɛ yi Sɛ wowɔ bi wɔ wo fie dada na asɛe anaasɛ ɛnkɔ yie a, wɔbɛhwɛ na wɔafikse de ama wo kama na asiesie aboa ama biribiara nso atumi akɔ so. Nokwasɛm baako a ɛwɔ mu ne sɛ, mo a moyɛ machines akɛseɛ ho adwuma te sɛ mo a motwa nnuro, moyɛ nnuro wɔ mo companies, mo a moyɛ sachet water ne bottle water nyinaa no, wɔwɔ machines ahodoɔ a ɛbɛtumi ayɛ saa process no nyinaa de ama wo. Afei nso mo a moyɛ drinks ahodoɔ wɔ mo companies akɛseɛ mu no, Ɔde machines atitire ne akɛseɛ aba a ɔde bɛboa wo saa kwan no so ɛbɛboa wo ma wo dwumadie no nso atumi akɔ so. Nti wo deɛ ara ne sɛ wobɛfa Zico Plus Enterprise wɔn number na wo ne wɔn atwetwe nkɔmmɔ. Wɔn bɛboa wo saa kwan no so. Mefiri Sabroni mu. Ɛne sɛ galamsey nsɛnsɛm a ɛkɔ so wɔ Sabroni mu. Mmerewa, mpanyimfoɔ ne nkɔkoraa ne nkɔdaa se yɛmpɛ galamsey nsɛm wɔ Sabroni mu. Yɛabɔ no abɔ no abɔ no abɔ no ara, yɛse yɛntie. Ɛna agya, yɛde abɛda Otumfoɔ. Ɛna eh, last week bɛɛ memfa n sɛ bɛɛ 2 weeks or 3 weeks na na yɛ sɛ wɔtu kwan nti ɔba a wɔbɛfrɛ ne aba abɛhwehwɛ mu. Ɛna nnɛ yɛbɔɔ dawuro sɛ ɔman no nyinaa yɛmmra na yɛmmɛtie asɛm a Asantehene ɔbɛka akyerɛ yɛn. Yɛde ɔseɛ ɛyɛ ɔyɔ ɛne yɛn nyinaa yɛbaeɛ. Yɛte hɔ ara na Asantehene frɛ yɛn. Asantehene frɛ yɛn a, nyɛ galamsey nsɛm a yɛde baeɛ no ɛna wɔn ka ahensɛm nso so ahensɛm so nyɛ ahensɛm so ɛna yɛde bɛda ɔpanyini. Wosu sɛ wobɛtumi de asɛm bi aba aberɛ a ɛbɛdane no? Asɛm a yɛde ba a yɛbɛtumi adane no deɛ, yɛ deɛ yɛse yi galamsey no ara ɛne yɛ bra ne yɛ deɛ yɛ ahensɛm deɛ yɛ yɛmfa wɔn ahensɛm ho. Nti hwan na ɛdii mo anim de mo baeɛ a afei mobɛdua asɛm no asesa? Kurom hɔ mpanyimfoɔ na ɛbɔɔ dawuro frɛɛ ɔman no sɛ yɛmmra, ɛne yɛaba. Ɛna yɛn nnura yɛsa frɛ yɛ sɛ yɛnsa mmra na yɛmmɛka ho asɛm. Yɛbaeɛ a, galamsey ne deɛ yɛanka koraa, ahensɛm ɛne yɛbɛka. Yɛso nyɛ ahensɛm nti ne yɛbaeɛ, galamsey nti ne yɛbaeɛ, me wura. Adɛn na biribi rekɔ so a montumi mpagya mo nsa na monkɔ yɛn wura anim nkɔkasa? Yɛnkɔ ahene. Adɛn na biribi kɔ so sei no, mompagya mo nsa na monkɔ yɛn wura anim na monkɔka mo asɛm. Wɔn amma kwan. Apolisifoɔ, asogyafoɔ no agu. Wɔn amma kwan amma obiara ankɔ hɔ. Ɛka ahemfo kakra no a wɔn kɔgyina hɔ ɛka wɔn ahensɛm. Yɛso nyɛ ahensɛm na yɛde baeɛ. Na kyerɛ sɛ wɔyɛ sogyani. Nipa baako ayɛ dɛn? Mese wɔn apɛ sogya ataadeɛ ama no ɛna wɔkɔtena ɛkwan mu wɔ anɔpa paa no wɔhyɛ kyerɛ sɛ osi wɔ a yɛse wɔn deɛ sogyafoɔ aba na sɛ wɔn ne adwane. Na wonim sɛ Otumfoɔ aka sɛ ɔmpɛ sɛ galamsey bɛyɛ adwuma, wontee? Mate, mate, no nti ne yɛde baa ha. Ɛna mekyerɛ sɛ Adɛn na mubeduruiɛ no a asɛm no a mode baeɛ no adane no? Mompagya mo nsa nkyerɛ yɛn wura sɛ, 'Yɛn wura, sei nti. Apolisifoɔ no se ɛmmeɛ nkɔ hɔ bi. Wɔse ɔmmeɛ nkɔ hɔ. Nti mpanyinfoɔ yɛ sɛ gyina baako pagya ne nsa sɛ asɛm sɛ na ɛsɛ yɛde baeɛ. Obiara nso mpagya ne nsa ɛne abɛkɔto asɛm ato agu. Yɛ kuro no deɛ asɛe. Sɛ nsuo kuta bi nuanom asatotwi na okuro wɔ obi na nsuo na ɔkeka kata so wotumi nkata wotumi mpia abɔnten. Ayi ɔyɛ nyɛ kɔ ɛni ɛpa mɔ yɛ. Na yɛ sabɔnfo yɛ ba yɛ ti nipa nan no asɛ nipa nan ne ma nkɔ gyina hɔ nom. Nipa ka. Ɛ ɛ bra bra bɔs wosu sɛ ɛdeɛ na ama galamsey asɛn yɛ bɛka na akɔda ahensɛm wosu sɛ deɛn. Mɛ bi a wodwen ho a mente aseɛ. Sɛ ne nkyɛn no kuroma no nyinaa de kaa no baa gyam sɛ sɛ na de baa sɛ yɛ kuro no ɛsɛe sɛ sɛ nsuo kuro bi nom nti na de baeɛ. Ɛna mo kyɛ sɛ yɛn wura ɔno akasa sɛ ɔmpɛ galamsey eti die nti na ɛbɛba sɛ asɛm foforɔ ba mo nsu sɛ ebi a mo mpanimfoɔ di mo anim no saa mo galamsey asɛm nyɛ nom de baeɛ. Yɛ megye di sɛ mpanimfoɔ baeɛ no ɔno asɛm foforɔ bɛ galamsey asɛm deɛ ɔma nka ho asɛm nti na ma asɛm kɔ da. Eti wode soboɔ bɔ otumfoɔ bɛyɛ yie anaa? Ɛnyɛ yie. Nana deɛ ɛnyɛ yie. Wɔn nan kɔhwɛ sɛ kɛyɛ pɛgya nsa ka saa asɛm no. Wɔn a wɔnim sɛ ɛno nea ne yɛ su ho ɛbaa da biara. Bɛtɛ mpanyinfoɔ ntumi anka ne wɔn akɔfa ɛdɛ ɛde aba. Ntosunfoɔ deɛ yɛne nni asɛm bi ɔnyɛ hwee. Ɛnneɛ na Sabronumfoɔ deɛ ɛpɛ sɛ yɛka ma mote aseɛ maame no ei deɛ ɛpɛ sɛ yɛka ma mote aseɛ ne sɛ Otumfoɔ de ato ne mpanimfoɔ anim Asanteman anim sɛ Galamsey deɛ ɔmpɛ ɔmpɛ langas enti sɛ mofiri sabere no mu sɛ mode galamsey ba na mobɛdua nsakraeɛ ba a ɛnyɛ otumfoɔ na mmom mo mpanimfoɔ ɛdii mo anim no ɛna ɛde asɛm foforɔ baeɛ enti mommɔ soboɔ ntia otumfoɔ na mmom momfa soboɔ nkɔbɔ mo mpanimfoɔ no ahaa soboɔ no ai enti na yɛwura yɛn nyinaa yɛwura ni enti na yɛde aba n'anim ɛna mekyerɛ sɛ mobaeɛ no Yɛn wura onim sɛ galamsey nti na mo baeɛ. Onim. Ah, wɔnim sɛ wɔn yɛ ba pɛn, wɔn yɛ ba o, ɛna ɛna wɔtu kwan no. Sɛ wɔtu kwan ɛna wɔasa aba ɛna ɔbɛn na wɔafrɛ mo. Ɛyɛ dɛ na mo de galamsey nsɛm bɛn na abɛda ahensɛm. Ɛna yɛka sɛ mpanimfoɔ no na ɛkɔkaa sɛ ahensɛm. Nti mo nka mo mmɔ otumfoɔ soboɔ. Dabi yɛmmɔɔ no soboɔ. Wɔn deɛ yɛmmɔɔ no soboɔ. Ɛnti ne ɛno yɛkaa sɛ yɛn nso yɛrekɔ hɔ akɔka deɛ ha yɛn. Yɛn nti yɛbaa yɛn na apolisifoɔ no sɛ yɛn yɛnkɔ. Mo ampagya mo nsa, mopagya mo nsa. Ah, yɛkɔgyina kwan ano. Asogyafoɔ no sɛ yɛn yɛnkɔ hɔ bi. Eti ɛdi adeɛ na sabronufoɔ mo yɛ. Yɛayɛ sɛ yɛ galamsey no yɛnhyia no. Yɛnka ahene asɛm. Galamsey no deɛ. Galamsey no anyɛ Yɛmfa sogyafoɔ mɛgu hɔ ma yɛn. Ae. Yɛmfa asogyafoɔ mmɛgu hɔ mma yɛn. Mo ba daadaa sɛ mo bɛdi mo bɛ yɛ galamsey ti ne ba galamsey galamsey yɛ bɛ so galamsey asɛm no yɛnka yɛnka ahemfo no nyinaa didi galamsey foɔ no sika nti wɔn pɛ sɛ yɛka ahensɛm no obiara ni waforo obi sɛ ɛnɛ wɔde obi ɛtena sɛ bi wɔsi hene ne obi ɛka sɛ mempɛ mempɛ obiara nka bi da ebi wɔn ba no daadaa sɛ yɛbɛka galamsey nsuo nsuo no na hia yɛn. Nsuo na ehia sɛ yɛn nsuo nsɛe na mmom yɛntumi nkasa wɔ ahemfie nti aka na mmarima wɔ yɛbɛtumi akasa nti yɛsrɛ nana sɛ galamsey no ɛne yɛka nyɛ wɔn ahensɛm no wɔn ahensɛm no wɔn de gyata koraa na bɛsi koraa yɛmfa ho so ha asɛm bɛ sɛ nana teɛ sɛ yɛpɛ sɛ kɛ bɛka na yɛ nso wokɔ a menyɛ dwan sika ɔ ha. Book One TV.